Mr. Bushan for a movie about teachers joint. Now, say the minimum no teachers joint here, a fan say, and I China the trunk one video way uploaded that. Yeah, the actual that. Now, then there has been a complaint, say, audio no form, sound no form in there was the recording for fraud. Now, I did to hold Mr. Debeya. One of my faces is here at the end of it to me, Attica Sanu. Now, much me, SCM be a free. Tonight, I will say, we a new member, we a new viewer. I feel now share some video, ya, or best subscribing now. While I can watch a video, no, and I'll be to me at the watch channel, yet me, and you need now also, yes, sir. Now, Obeka is joint. Channel was it a yeah, upload the video via once I to me, I then submit me account. Now, when you say to it, now, what me assume be a woman. And until we a request, a special request, I will be requested to record the video in Femano until recording it at all. Said so also we here, so be sure be a found also with me, with the found. We a special request from viewer via a friend. Maybe the actual for the answer also. And at the end, our requesting is a intro, BB, and fat hometown, my hometown, and after my community crew. Mickey now, or requesting or Mickey this kind of request. The entry BB and I say tutorial then for my hometown and after my community and I say the crew I'm team now. See Asem and I see the shooting of it and show and also between a create SAD Alpha community. Into Mickey video we what they are when I request here in a amount. Into make a choice that also when your video be out with me making request. No comment session on I beg him very. Tutorials no fair any of you I did to YouTube channel on the farm out now also with me as BB every and the Kurow Asem my community and I said hometown yeah I was best subscribing now I like it now watch a channel we am on for anyone push video we have been your mono now watch it I'm now so much me as BB then every now much when in India no say but so much will be from community one who meet me and yashi no na on the actual enti yashasi masma crew ahuru pimu ibi akese na ebi enketwa ebi mu yefe na ebi mu so enyefe papa gonu bi etumpon ebi so de hwe kosu crew a me free mu no dinde aprokumase eda across so or down and so. There were a senate manso across so potemo. There were a way mantem were a man gun. A procumasi grew up was it three actually. That is the first and second paragraph. And your crew are a swing ye imum now so input with my P na a cost. Nipa wa woku no mu no fa pie ye fantifo na ebinom so ye agonafo enye ye no monko a de mum asemfo anwonafo kobofo ne nipa ahoro pie titimobi nipa dodo beye oha nwotwe na ekipo aduanan na ewokuro no mu akuma omanfo no ye no pie no ye adwuma Umufam kakra dina woye adetonfo Yo suku a free mofra tete bia kuti enyendi so Yewo ahimfi kesi wo kuro no Sara so na yewo ayarasa bia nso a nkrofo kwaje ho ayaresa Kuro no wo bambo aso eye nso wo ho a bambo ehye won sa Waduadua dua ne nhwen ahoro pii wo kuro no mu titiriw ne lorry kwan ho
na lɔre kwan a ɛda hɔ no nso waka so kootaa nsubɔnten ahorow pii na ɛwɔ hɔ I think na small error bi wɔ ha ma correct it. Wadua nnua ne nhwiren ahorow pii wɔ kuro no mu. Titiriw ne lɔre kwan ho. Na lɔre kwan a ɛda hɔ no so waka so kootaa. Nsubɔnten ahorow abien na ɛwɔ hɔ. Kwabenawa ne amadeɛ. Nsupa ahorow pii so na ɛwɔ hɔ. Nsɔre ahorow pii na ɛwɔ hɔ. Ebi ne Catholic, Methodist, Basil ne nea ɛkeka ho. Sɛ ɛba akɔprama nso a metumi aka sɛ yɛwɔ nea wɔka no aso tɛfo no bi a mmabunu no de gye mmabunu no didi agorɔ ahorow nea enti m'ani gye kuro no ho ne sɛ emu dwugyie nipa ahorow a wɔtete kuro no mu no di wɔn ho ni enti ɛma kuro mu hɔ wɔ ankasa ɔdɔ hoyɛ ne ntiaseɛ ɛwɔ kuro no mu nipa mu mmea ahorow pii nso wɔ hɔ a nipa kɔdwodwo wɔn ho ɛwɔ kuro no mu hɔ nso nea enti a m'ani gye kuro no ho ne sɛ let me make correction over here. Okay, make this correction and then come back. Nintia meniji kuro no ho ne se emudwuye nipa ahoro a wotete kuro no mu no di won ho ni enti emakrom ho sew ankasa odo kroye ne nia odo kroye ne ntia tie wo kuro no mu enipa mu mmea ahoro pii nso wɔ hɔ a nipa kɔdwodwo wɔn ho ɛwɔ kuro no mu hɔ nso enti wei ɛne me kuro ho asɛm wo kuro me nso me wɔ kuro obiara wɔ kuro enti ahwɛ video ya wie no na mɛsɛ sɛ wo nso wobɛka wo kuro ho asɛm kraa bi na yɛhu sɛ ampara adeɛ na wosua yɛ no so wanya bibi afiri mu ana sɛ wonya biara infiri na mene wani da so sɛ anya hwee no wasua bibi afiri mu na sɛ wosan hwɛ video ebie mɛto aso baako mmienu mmiɛnsa obetumi atwerɛ bibi afa wo kuro ho na amano ayɛ anika mehwɛ enti ofie dwumadie ani fa esimfua bɛyɛ ɔha ne aduonu kyerɛw wo kuro ho asɛm fa esimfua ɔha ne aduonu in 120 words write or describe your community or write about your community. So in 120 words, write about your community or describe your community. Enti anone assignment amedema when the day. Which we are they will be to me at the send me. It was 055 00 08978. Now my reserve so be woman if there's any mistake. Now my editing now come down so but me actually with the man I make me do be as I'll shape to you shape that's right so you new subscribe na like share we existing teachers joint members who are method there over share video we am a platform bia also na obi so in your video we mo ano isa fetu aka do be as be am sure bye bye